Woaware ɔbaa mfeɛ num, awoɔ mma. Saa na bɛrima no nso, ɛɛ ɔbaa no nso aware bɛrima bi a mfeɛ num, awoɔ mma. Mokɔ kyɛkeeɛ no, yɛse ɔbaa no ɔwɔ problem, ɛno nti no ɔntumi nwo. Nti yɛdane kɔ mmarima no side so a, yɛkɔ kyɛkeeɛ no, bɛrima no so wɔ problem, ɔntumi nwo. Pakyɛw o, wo a woyɛ the opposite one no, are you going to still wait or be faithful to your husband? Or wohwɛ wo age no ne wo mfie ne wo baa wiase sɛ wonwo paa deɛ, lalai, wobɛyɛ ho biribi, wobɛfa n'akyi, wo ne obi bɛkɔ akɔwo, mmarima deɛ ana ɛnyɛ mo na motumi yɛɛ no, hɛn. Na mmaa no so ɛ, yɛno ne yɛgyae ansa na yɛakɔ akɔyɛ anaasɛ yɛtene mu a yɛnyɛ, ɛto gye mo ara. Abraham gyidie okuta me nkuta bi, but ɔntumi anyina no. Na mede fi baabi na abɛsi baabi. Ah, I think sɛ mehia psychologist. Ɔkɔtɔ deɛ ne bo Dwɛ! Ne nyankyerɛ deɛ. Ɔmfa ne ho fi mu ɔnkɔ. Na kyerɛ sɛ da bia mmarima no ɔmo bu mmaa kwasea. Mepaakyɛw, adɛn na ayɛ a moyɛ mmaa sa? Mmaa ɛha adwene wɔ fie paa. Deɛ wɔɔkyerɛ.